Rejoice. Or for when you have Mama catching ye. A pamocho be brave, said the moon na and Fidiano a cacabum cacrentino. Na ene, and summer a trade woman ganemu. I rehost summer, echo and no now uni aba, matras say. Men no eba be yam pence and pensimu. If he said near my echo so Ghana no. Ah, homity. Said the be a mecano, ye cast a trebenyansafo, but dreamba. So Betty asked him off a baby a free. Me papa no masofo. Me na nanu ahemfo. Me papa no nkremofo. Ye chia wo bibia de ani die mu bia se de ani die se no. Ena no pa bia yi, be bia wo bia no, eye wo bi nim a obi kire. Odofo mo hwe niam pa ekoso ne dai e wo manga na mu se. Ya ye nua ba konfo agrada. Ba kotu ne niam se asakra be kwhye no. Na nipa ne asofo mpanifo atudi akire. Ghana esu, Ghana esi apene. Hey, eti Ghana asofo nti Nyankopon na afrɛ mo ampa. Asofo amudi se ade we yechi no. Onipa biye na no de ekasa asakra, nyame ni nima komam. Na nti se eye nokure se, maami da asakra na nka ye hwe asofo amoso mo beba abontene se. Asam na ye nua ba na oka no. Ye di sika sei million baako ato ho. Obi biara agrada agi usika no. Bra na bra beji. Yante sa ase ni biu. Christian Council for papa nom. Sa de bia nkanti papa panimu a wakọ basri school aye basri sofa bo clerical. Methodist Anglican Roman fatherfo. Enti se ya ne Ghana ebekọ. Ama Ghana atete apansam. Ghana fo. Na me nua no ma mo waburukyire ha. Me be ka asem bi a kire mo nne. Me call lawyer bi ho. Na lawyer na asem o ka kire me say. Oni ni nua no lawyer fo hia. Africa nkure nyina oboboye na wo pa Africa fo abagimpa Ghana and Nigeria wo baby a wo bisa say adan me be ka de kura kire wo se lawyer no jama ni broni ka kire me say Ghana fo ne Nigeria fo ne ya jimia eye no kura de American said ye maka no wotsena sena wuti ya wo be hu say ye no kura magin wagin efri say asama nde ko ye no na ye nkwase ase na obi die dine me nua Ghana ni enya mpanimfo so te aburokyire ha sɛ bɛfrɛ ba ho sɛ bɛyɛ Ghana Union fo mpanimfo nyansa di nyansa bɛni bi di tete bɛma de ware bɛyere no nti no bɛni bi so a bɛde aboa yɛ nua no ma yɛbɛhyia wɔ akwantuom Ghana mpanimfo so ba na wɔ Ghana no ɛno a ne Ghana Union fo wɔ aburokyire nkuro nyina so ɛnyɛ Germany hanko America wiase baabi a Ghana Union fo wɔ hɔ bɛnyinara ade a bɛyɛ ho adwuma no nyansa bia nim na nkade benti na mo yampanimfo a yatu kwan aba obi kuro so yafa mo se mo yampanimfo mu di anim obi hu se obi ni obi kura wo problem a saa panyin ne be sore no emfa no hu Ghana suban na da ho ama Ghana tete apansam no eno ane be de aduru ha odwene ne yire ene ne ma ho ena yire no kura be ware no se de abrofo yaka be ma ne yire ne matefie okoja ama krata so a enya ne yire ne ba nye ne ba na ka ebede na obi ba benya nimonya wo aburokyire ne papa te ho ne be kasa oye ne wofa nipa bone ene sika pahina mwapa mfaso obi amba so nti no ebi ne Ghana mpanimfo hwe sika hodro Ghana mpanimfo age kasi omudam efi omudam so sika be panyina afofo penti still abeda so pe sika wiya Ghana ban mo hwe me be kire modeye mo hwe dan a saa bere egu Ghana amanfo ma ede da baabi basa ya wowura Hassan Ayarega ekotwa ya sese ne ba pe policefo se policefo nkoye den enkotena ho enhwe se de ebe ya aban oteso no nani menwu ase Ghana enti pa senti Ghana eniema a ekoso yi no mohwe a eyade a eboa Monshe edanya egu wura ma saa bere yi owura Hassan Ayarega ekoya okotwa yenti yasoma policefo se policefo nkonkotena ho na saa bere wote Ghana wa sore se agrada ekose akonfo ne abosom ne yema wa bere nya nokure
ya papa no akonfo papa wo mu abeti nuro de sayade adusefo abeti habama e de sayade be de aboa nipa a o ha obi da beso na akoromfo so te Ghana enya agrada nko na nse ba akubi ono ne akan TV akwa na be frɛ no Benson no o yisika wie ya se sika ne de na de be ma me na agi de obi o pa dinti papa ya gi obi sika ma me frɛ na fe de o se me tiwe me be pesika duro me mama ka akiri me be pesika duro ne ba beku me ma ana ba beku me emu ho na me ndi sika kura ye dan ne pesika de ye dan anuanom eniama ekoso mo hwe na wo Ghana Roberts so de me be ka asem a kire ho me ka ne bokọ a kire mo sem maamefo ene papafo ene taxi drivers abaye adwuma ya mo sori e wo sam krofo esu gisa mata no we abasora homate yakodwa besika enti minister fo ebe fie ye da ho yi no wo de am nkokoro no bokora mo fa jantum nhye no kamera na ebo ho na enye huo cameras na bubu be fie no enye hwe basori nipa bone sama abaye di ba dundun na bubu hokwa cameras na bubu mpanimfo ni fie bubu hokwa ba dundun no owura opombo anu bra wo de ye ne me de ye no said ye jeje ba you do something before you die no bra open sui jadini wo ho jadini pa fa to Ghana jadini agrada nkwasasem we ya odi ni Ghana ho a na asofo empanimfo anipa bi ni mbumu masori akogina ho sa agrada wo hye nabosom enti sa nsamto we yeguo no tuntum bi wo wahu mo ya ne ye humu ne ye ku se sa anya nyame bia na afre mo kire se e wasamutinka no kire se maame no nyame bi afre no sofo ho anaka se sofo ahyemkom so obeye sofo maame nti no nti sa agrada adi bone ne bede na cells nti ehu se sa ne fie papa no odam no aban betima ache na to ba bi nti na agrada bie na no se ene asesanti ama Ghana mpanimfo mwatima masabre agrada aye sofo maame evangelist ya agrada de Bible abono bo maame agrada we ya batan yo me de na wonem amanfo akun wo abrechire ha no na ye mabufuo se obi ti abrechire na asore se ono wo ko Ghana na so suban ya wo ma wo de adi amanfo no na nka ye hese wo di sika million billion beto wo se wo de last year for this year for nko ano wo tu ya beka nka nyame de wo ho bechew nka nyankopon de wo ho bechew efri se eniama wo de aye amanfo na nse me kai pa se abrante bi ko video bra bi asa na adwene aye basabasa kakra obo wudi no ka chene se anyi kamera na mfiri ne sokora na otu wudi na wono wama na aye se de otie maame ya dan hwe papa na na okotena adoma na osu wunti obi agya ya wade obi agya na yire obi agya ni kunu wunti abusua bi apo nipa bi Ghana mpanimfo Ghana esu Ghana esi apene baby biara sabre mu be fa no mo aboa Ghana mma no momo a wo na mo mpanyimfo na mote ho ne de eno no mo no Ghana fo na mo so de fese abato na papa bi ne yira ne mma sa na dwo 10 o'clock na okotena ho sebe papa no nhwe ne ho no omfiri de mama abusuam omfiri akufo ado abusuam ne ba bia so nye minister wo hwe ne mma na wo de be kotena ho na papa sabre no kotena ho kumase nkuro ni bi so emfaso ba ne ba so ma wo na mo de muni ma ne se aban bi aba de sei ye be ye free HS ye ma no akọ school awie gu Ghana mba wie school te Ghana woni adwuma ye awie school university since 2012 woni adwuma nye ye papa ye te ha aba na hwe ye ma na ya sana hwa amanfo so ahwe ye ma hwa amanfo ma na mo de mo te ho se free HS so no ko wie no woni adwuma nya nti mfa so ben mo ma aba na mi adwuma maame fo mo nya adwuma mfantu ya mo school fees Ghana tete apansama eye mu mpanimfo nipa bone no eno na ma Ghana tete apansam eno ba se me ba betumufu mu nipa na mote man mu no eye mu kra de mo no mo mobo ene ema ya ekoso nyina sebe mprabiasa yete abruchi ha no yenya bibi kakra di yenya baabi da panya kakra yenya baabi da na panyimu bi akotena radio station wo afie poku ya wote ho ama obi abetena wani aka kire wo say dun so we di anya ma amade afie poku ya ne ka wo sesa papa no wo mani hu say wani atesene no ye minister so onimu nyansa dun so no
wote ha sɛ ya wodum light a enye sun ne beba na light ne sun ba ne che sun bi ana dun so ba ne ye minus dun so price dun so na minister chese wo ye MPP ni nti MPP bere so be dum kane a enye maama de bi na wo ye NDC ni nti ene ma owura dwon maama ye ene so enye ene so no chese ene nyina ye MPP ni NDC mo nsesa wo na mo so mo de omokra de hia nsesa ye mo nipa na mo te Ghana ho no yes abere asofo amo akoata aba nipa bi de madu ho yiya wo efiri bra ne ye to aba me kura nka ho bi efiri sente se ba wo yire ye domani no ampa so wo yire ne ma me kura ni no na ye nua panyine na ye nua panyi wo yire de o ye mba keto akora wo yire wo ye mba papa panimu ti se wo kasa mani pati ye kwatena wo ye si abato ni se papa fo amo hye asofo amo hye abato ho nko enne be wa sha agrada anko nse obeye sofo ma nti no papa nti wa kasa nyame ofre wo no hwe nanim na bisa nyame se agrada sakra no nti agrada na wotumi bia ode oye adwuma ne se nyame afre no sofo ba ni betima begina ho sei na aka asemwi enne ni menua ba ma Kofi Jima nko na o ka no agrada aye kanka bi agrada aye kanka bi obubo na adane na kwan agrada aye kanka bi obubo na adane na kwan owura Kofi Jima nko na nyame nhira wo ba ma mu ye pe mema nyansafo te se wo bebetima begina radio so aka asemwi ye nya bio na so so no so ada sakra mami agrada se wantu ya manfo ka nyankopon on fa ho nchew na wanhwe yi a de beto wo no ebia na enye cells se de wakono boko ya waba afedi wo wasakra no nyame na kasa ne de fo buo beba wo so ene asofo na ba tu pia ne sa asofo ne tu wo fo de a ewiase Zakio Alex odi nkontompa de obi bibi obo ho mpre nan na atu yaka ntini nka ye hwe sa asofo ya baso na gina be sina gya buruburu hu a be hye no bebe kasa sa abre ye twen se obi ya beba ba gini sika nenka wa nkasa wu obi wo ho a wunim no bebre so ye hu be TV so eti nipa ne banka be show po ma amanfo me se ye no kure se oba we ya na ba ma we kwetena TV we susu ye na anu ada fe papa kwetena adoma na osu papa panimu kwetena adom na osu ye nim obi akora na ye nim ojam sebe enya ya obi so te ho a na o ka se amanfo obi akanede Japan papa na wo nsem bi wo ho a wo hu ya wo ka wo se wa magana fo ahu se wo ye nipa bonefo ye chiri kokwa a ye nini ma kwan a wo de obi nimfa so no na nka wo sa wo de agrada na obofo fa sa kwan ne so obi nim de na o de ye papa obi nim wutime sesa ma de afa be nyina de be baaye adenti na agrada atima ba wanim na wo ye nokore kafo nka papa kwan we ya wo fa so no we de obi a mo ne nsam ma wo obi a mo ne nsam ma wo na de a wo ye no se wo nka wo ye no kronkron de a nka da na agrada afiri no okwa na o ma police chain no nka fi wo de asa ne beto abontene obofo asem be no no be kaaye obofo na asem no be kaaye no papa jai da brantie na mane nya na adwuma na ekro no adwuma na wo ka no eno abi na agrada so obeye no nti se obofo ye fucking wo ye nipa bone na niam a wo ye nya dia bia na wa ma agrada so kwan a wo ba bewura ye no adanti na nipa bi no muti wiase na enema bi a nipa bi no maye mo ye mpanimfo e wo se mo hwe na nema a ebeboa oman no munti munye kurom ha yeti nyina Ghana suban ye drama wo ko Ghana embassy na anu me kwa kwatwa passport photo me kwa ya asomade se masum abrantie bi o ho se yi wasomade owura the passport that dey kita me insha asomade chechi amadam yi me yi ne boko manyi a the way na obeye no na hwe yakofa bufu aba nti chese Ghana suban na wura ba bia ma ba bia wunua Ghana ni wo no wuduru ha no ho ye nahi passport that dey kita me no me sha asomade o Ghana embassy wo Germany Berlin ha me koyem passport be man yi masomade abrantie bi enya be nyina abrantie de menyi masomade ne mbisa ne se passport e kita me no me sha asomade wo mu adenti ne we de menyi me hwe din ne me yi asomade no adwuma kura ne nipo ya adwuma na o ye no
won fanya nsanto ho oba besi am ikotwa passport photo we wo cha asomade yi maati ase makoya passport kure ya so bia na ekita me a me sha asomade eye Ghana suban ne bi no chese wuduru ho no kra ho ye na hin yati kuro ha mata ne binim ko Ghana wa bra beje visa bentua sika yati Germany kuro ha saa ne biti America biti Belgium biti Denmark ba bibia na obinom tu kwan e wo makita passport no bi o kwa wonye visa oje visa wontua sika na obi so akosiri akode visa atua sika na me kai se mere bi sister bi okwaje visa ama ne ba okọ embassy ho a ya ka chere say oba na ni dini ye buroni di je se nka ne papa chiro letter ka ho aba akra ne papa tie abrochire ha le ne ba ne ye no wo faase no mo ba ye wo mati bi wo ba bi afiri ya betena embassy ho na wo ye adwuma no ya hwehwe mu hu de enti a wa betena ho me ka kura bi ya ne ye du firi ba bi ne besi ho Ghana esi apene Ghana fo mo mamani na ho tom na mo nsesa Ghana enye obi de beba besesa Ghana o enye obi ene na maka kire no wo ye Ghana ni ote abrochire a sua nyansa me say sabre ye wo insurance a uwu na wo pese wufunu wo manko a ne aborofo kosie wa wo be ye sa insurance no wo pese ye fa wufunu ko Ghana enko kosie wa ye wo ba bebe wo betua sa insurance no oba ko suku okwasa obi ade a ye ba kuro ngai obi kura wo insurance kura onim kwa ye be fa so abe insurance killer fia wutin killer kura no yetumi ye ho insurance ebinum aye enya sika aborofo ye resa Ghana ni betena fie eja ba fie ho aborofo benya sika yiridie Ghana ni ati wono anya insurance bia enu ansa betu na akopa ba bia tena ote ya na afi hu ya nka kwasia na ye jimi ya ma aborofo de ti fie num no ba ye insurance eti gato mu a oje insurance sika ansa ne daifo no asana pa ba bia ma no na menua sabre ade ya ne yeje a yetu kwan aba obi manso na niema a ewo se yesua no yensua ye kuro mentality Africa suba mane we hu ye mahi me mpa na sem me ma na mba nkwani fie me ma mba ne nyesei eno nko ane yete ha maame na wo ba ye buburo ni ama kwan ama ba bia atena na mo dia moti fie na ye mo se mo di nkoma na mo mante ohu na obi tikure ha sande bakra antitwi aye wo se oba antitwi wo ba ni pia botan ni nsam oka wo ba wo pia botan ni nsam ankola ne ka kro ha fo nkola be di nkomo papa na moti fie munya amanfo nsam ka na mo so asebe munni ma ni bia mo de hu amanfo ma ho nsam ne mo oka Ghana esi apenie mo hwe na anu ada Ghana koko a yifo China fo be faaye no ba hyase anya pa be de be koko no gusu pia ni sei hwe ma me ba panyin no de ne nse nu koko mo nuru so no oda so sabi obewie ne hu nyinara e mo no koko kankan na Ghana mpanimfo ate ho yesi adane se guwura mu say yes sana petati 2000 million ewurade nyankopon Ghana mpanimfo de we Arabu some who Arabu 14 de bomb shebemma ho be de shebemma ho ne be de akotro to paye ne be de akumpanimfo bi ne sa nipa de agidini mo so de adufudi penti nipa boni nti nipa no opena ne akoye kora no nwie ne batene to opena ne se okoye no nwie na ne ni afa ho akoka me de ndem ba se me betufo sa agrada kwan a ofa so Ghana no Ghana for mo nsore wate na mo Ghana Christian Council for papa for panimfo ma bokre de ka mo de kra ne ya no asem ye be ya basra sofo Roman father fo Anglican papa no enti nananom ahemfo a mote ho mote ho amane ma se ye ekoso e wo man Ghana mu no nyame be bisa mo eye mo se nyankopon no bisa mo obebisa mo ti manim hu furo no be wo be de nyame be bisa be na mo so mote ho no nka wo mu ayefo eka bi yeyiefo no mo so modum ahwe nhe ma amanfo edi amanfo awu eye amanfo ne ma eni sabede ye be no senye conform asesa nne nye sofo ba na nipa atu di akire eno ne papa bi kan na ala UTV fo mo gu ho radio UTV na ni mase
say TV kase ya te say UTV and some ahodoɔ wɔ wiase mo wɔ cars ya papa mo ba manipa afratenem akɔtwitwa nneɛma ɛho hia no na mo asɔre sɛ agrada ada ɔyɛ press conference aba despite media nti sika bɛɛ ne mo ɔpɛ fra agrada hɔ a mo mu ni bi nti a mo soma nipa agrada ada ɔhyena bosom mo kɔtwa de abegu UTV no kura ni abrɛkyerɛ ha nyansa wɔ ha o yɛtena se ne yɛhwɛ nneɛma a Ghanafoɔ no ɛkɔ so a na yehu sɛ nneɛma bi wɔ fam kakra ne ba ha no so abenim nyansa no de be jimi no kra kyene ba beti Ghana num no ba ha benim nyansa no tie abrɛkyerɛ ha edi nkwase asɛm wo tie abrɛkyerɛ ha yɛ nneɛma a ɛmfata obi hu no ɔka saa nipa kora yɛ tamfoɔ mo frɛ mo ho sɛ kristofoɔ ne mo di bɔne kristoni ɔbɛɛma ne ne yere te odi ne yere na wu ɔbaa no so jimi ya bɛfɛ ne sɛ awade ada ɔpekunu nti ontime nka na ɛhyɛ no ho na owu Ghanafoɔ Ghana esu ɔma Ghana tete apansam sepa bɛɛma wo ne ne te na sɛ ɔbaa bi asɛm ɔfrɛ me a ɔka mɛka kyerɛ sɛ ɔno anya audio sɛ ne ba yarefoɔ abaya behind the wanya 22 years ne kunu ɛfa ne to na me wɔ bɛka kyerɛ me ɔho wo kunu fa wo bato asarefoɔ atena se sɛ ɔn de na ɛnyɛ elderfoɔ ne bia ɛyɛ asɔmpanyinfoɔ ne bia sɛ asarefoɔ se ɔkɔka akra no na nti sɛdeɛ wo kunu na yɛ wo ba no akra no deɛ sɛ be sɛ ɔyɛ yarefoɔ na onim adeɛ na ni so na wo kunu ayɛ wo bɛsɛ no kama benjo wo ba no ba no so bɛmfa no ntum ahanya Ghana wo nkotua bribe jimifo a mote awade ho a wo kunu no ne ho ma da no meme akɔka ma ayɛ kamfo ɔho mo behu mo ma no de mema de bɛyɛ baa ne bɛde yɛ bɛne jimi nti ɛna mi wura ɛna ka wahyɛ wo nsa kɔkasta de kɔhwɛ baabi hɔ nne kawa egu hɔ gold le kawa ɛhyɛ wa ɛfɛ ti gya ne de mo de pansensen na ba saa kawa na mo abobɔ firi Ghana etu aso mpasem mo kɔhwɛ kawa papa wotɔ case kura de bɛhyɛ mama Ghana fo na betu mufu me lawyer de menka kyerɛ mo sɛ Africa fo nyina Ghana fo ɛne Nigeria fo ne yɛ jim Cameroon ni ɛbɛba lawyer hɔ a ɔbɛkɔ lawyer hɔ a na ɔpɛ kwan ɔbɛfa so atena ha yɛ adwuma ɔbɛkɔ school Ghana fo yansɛm nyina yɛ nkwase asɛm yansɛm a yɛde ba hɔ nyina yɛ nkwase asɛm megye to nkyerɛ sɛ mema sɛm a obi didi man de kɔɔ no lawyer no hwɛ ɔka sɛ yɛ nkwase asɛm ɛyɛ jimi ne nipa kora na jim ɛyɛ jimi ne nipa na jim asɛm a yɛ no kora so yɛde ho akyinye asɛm no nipa nyina nim a Ghana Union panyimfoɔ na ankasa benim bɛnti man frɛ na ntu no fu na mo bɛdi ho adanseɛ na me betua mo kama akoma nyame obetua mo kama akoma sɛ mo wɔ ma mo ma bɛnyini ba bɛbɛnyina ba no mo wukɔ na mo mate ha brete bɛti misio na nka ɛbɛyɛ dan na mo ti kurom na mpanimfoɔ asɛm a asi mpanimfoɔ nti man frɛ Ghana nka mpanimfoɔ te brete nti mo frɛ asɛm si nipa ne nipa ntam nti mo nka no kora anya adwuma nti asɛm a buroni kora hu sɛ asɛm we deɛ asɛm no nokora wom ma ehu sɛ nipa no ma frɛ nipa na asɛm no yɛ asɛm no yɛ nokora empanyimfo anti manka ba so benim sɛ yɛ nokora onua ma futu ande ba yɛ nne ne sɛ wote aburekyire ha hwehwɛ insurance achiakwan enkɔ Ghana Union enkɔ Ghana fo ko bia wate nyansa bi anim sa wote aburekyire a enkɔ Ghana ko bia nyansa bi anim efisa Ghana suban no eno ane bɛde te ya no lawyer de menka kyerɛ wo sɛ insurance ahodoɔ ɛwɔ aburekyire ha per lawyer na ka kyerɛ ne sɛ wo per insurance ɔkyerɛkyerɛ wo lawyer fo bebree fa me telephone number no 015 21 400 8110 frɛ me mema lawyer number mɛkyerɛ ba bia lawyer fo bi ngu a bɛ pɛ yɛn aboa yɛ ama yɛsua nyansa efisɛ yɛkuro mu nza na yɛkɔ no nya na yɛ mo sɛ ɔmo nti bi ho lawyer ebitin ka wo kokra de bɛ ka twi kyerɛ wo yɛgyimi nti abrɔfo asia twi na yehu ani broni ma ofie meka Bible twi Bible nkyerɛ wo da ho abrɔfo ti kuro nke sua yɛ kasa Ghanafo abrɔfo esua yɛ kasa okwa broni aka kyerɛ sɛ enye kra broni ka kyerɛ sɛ we enye kra ohu we bɛyɛ wo ho a Ghanafo o ma yɛ nsesa wo na nneɛma a ɛkɔ so wɔ yɛ kurom no na kan na nipa tu di agrada ti sɛ asɛm na abufu etane
nipa to di agrada echi sen oda for won saka video e bia sende fa ma hu ne wate eye wo bi nima obi kire unu ya ba mama ka kire ni ene enema ekoso nyina no ene no ma bɔ no tofa se wote aburekire kuro ha de a ma wadwene nya adwuma gya ma ni beka to se here insurance etia kwan na ye hwehwɛ insurance ahodoɔ de ebe favor ebe boa wo ma ebe boa wo adwuma ebe boa fi a wotim saa nso na wote Ghana ja politics hunu na politics na mmoa wo emfa wo nkosi baabia nti nne me ba ya me de manu besi ha na ma do obi ase me da ase unu aba mama ka kire nie bye bye